adofo ebobom paye na yetu ye ho ase Nyankopɔn nsa wa wo ye kronkron awade nyina mu ede animonyam na ase kese ema wo se Awurade wodo ene ahumoboro nti ene wa me ye ho kwae se yemfa wasem so emre wo nkrofo esra wo se ma wotumi ene animonyam eni nsem yachi na enye nhyira oyetiefo nyina brabom eda wase we ne Awurade Yesu din mu amen amen eba Nyankopɔn ase se Nyankopɔn ahu ye mobo na ene so enimu nyina ebedwendwene Awurade asem ho na ene no yebese yakasa kakra efa daily repentance ho na say repented mind na ani nyina be shemu bi enti ne yakasa fa daily repentance dada adwensachira asemu ehia pa na ebehwe ebesua akohunu onipa wasakra sa de wote na fi edebe to ya bra bo ho ahwe se yasesa na ensesa ye na se de na nsan frase ya na yesu bi fa enna ho nsam sex ho nsam no na mebo wa yebeto aso na ya hwa waresam ho nsam ebre pa na emfa we ni kai ensiesi akoma na adwene ehwe se nsam yete ye no imu bi anyamu adwensakira na de yebetie nso ebesakra ya adwene wo ho ana onipa wasesa na onipa wasaka na adwene no watwene ho afiri sexual offenses bia ho se obi a wasaka na adwene bia no ena ho marato bia yate ho asem bia no ayesua be abosom mienu ni akire nyina no sa nipa no wotene ho afiri ni nyina ho premarital sex obi na obi be dansa na ebia omo aware no obi sesa na adwene a wotene ho firi ho extramarital sex obi a aware enso no ofiri ni irachi kofo ba awofo ne da ana ofini kunu achi kofo be ma awofo ne da incest aye mujafra buwa woni waware ni busuani ni busuani twempana ana so wo aware nyina na eye boni wa Awurade ani nipa sesa otwene ho firi ho adoretiri aware saye eka ena ho mrato ho we sa wato na ho mra prostitution jantra sam no ne sa ne ma na obi o sa bia no oni jantra ni koda anampo jantra ni no ankasa nso osaka na dwena obi ja sa obra no homosexual no oba ne be oba da be ma ne be ma da bestiality ya te ho asem ho sa ye bone nipa ne aboa da anases oba be ma efa wo achi oba ye bone ni nyina no one night stand da kubi no be ma bi hu wo no kan na wote ase a nipa saka na dwena wo ja sa na ma wo nyina ye na fi cohabitation obi wo no obi te se empana wade one tepa yi one na wo ebi nso wo ma do mo te se awarefo nso onye ne ho ade obi saka na dwena otwe ne ho firi saa suba wonum nyina ho ne hu nse Nyankopɔn asɛm ka Matthew 19 5-6 no o se onipa de ne ba ko fam ne yere ho no mo ye ba ko ti ehunu se onipa obi obasaka na adwene bia ho mpa no nko fam oba bia enya ne yere ho obi a wasaka na adwene bia so de ho fam oba bia one ne twempana ho a otwe ne ho firi ho to onipa wasaka na adwene no ana ne ye ba besua de ehunu se obehunu se aware mo nko na ye adwuma ti apart from aware mo no ono ba ofu ono obi ahia watomra nti obi a wo pe heaven akro na wo pe so sum Nyankopɔn no obehunu se ehse ofa kwa papa so oduru awade so kura no a wo mfa empra kwa nso obehunu se enade kwa da ho de na nso kwa da ho ma awarefo sex is permissible only within the context of marriage nti yakasa onipa kura a wasakra sane pese chire repented man na ne be kan be wie se daily repentance da adwensa chira ehun hia obi bia enye obi a oba Kristo mu nkwa na nsema ye kan ehun hia no yakasa onipa sakra na adwena enye se bia onipa na otifie kwa ana obi otifie na bia akotwe ni wasore mu ene efa na se wasakra na adwene obi otifie na bia asore bia ba kurumo ana ye kanyame asemi no bu wa ho ana ode ne ho akɔhye asore mu inde bia nipa ne no akɔhye asore mu no ebia wasakra na dabi enya saa nkoa na meka emi ehwe won kasa nipa na wasakra se wo be okasoro nkoa ade na se wasakra wa adwene enya saa nkoa na tie ebe ehwe mu ne ehunu se de tie pa hwe Greek kasa Greek word for repentance ya matanonia saa matonia yi Greek kasa mu no ejina ho ma se a change of mind unipa
o sesa wadwene change of mind is nipa o sesa wadwene adwene sesa o sesa adwene no ti e ka se obi arrepentia and repentance ya na a change of mind adwene woni pa no tirim na afedi wa sesa sa adwene no na adwene is the change for better nye se bi nipa no wo sesa wadwene bia wo ye papa na fe wo ja papa na wo ye na ba ye bone bi mo obi a wo ye bone na afedi wo sesa wadwene free bone ho na ba ye papa the are turning away from sin ye twe ho afiri bone ho di hu se so obi sesa na adwene ya nse nipa no adwensa kira nkasa no one eka gidie wo me be hu gidie wo mu asubo beba na afi nipa no obefra se wo ya ade yeye ti ebe koso ahwe bible mu onipa a wasa kira na adwen no ehu se watwe ne ho afiri bone bia ho eka so bia sesa na adwen na se wakọ sore na ebia wono ho akose ekuo bi mu ene efe ne se wasakra wadwene ni mum sa nipa no watwe ne ho afiri bone bia ho ade bia e bone aba abodin bia no watwe ne ho afiri ho nipa na agye atome se wo yedi boyeni dedi ka no obagye atome se wo yedi boyeni na nipa no wonu ne ho se wonu ne ho ne bone ho ene yase wa ye bone atie Nyankopon na heaven ba wonko bie na Nyankopon ba obedi fo na nipa na fedie ene ya pa se ebi a won sa abode na wo bokro no na enema Nyankopon anyi ntumu no oye na fe nipa na ka ne bone a kire Nyankopon Nyankopon so de ne bone ya kire no obagye atome se I'm sorry for my wrongdoings enema bia nipa no ono a de to me se waya enye no afi o ka se I'm sorry ekiri Nyankopon na nyese wo ka se waya sorry nko a ni mu afi de nipa no obegyae bone ye na Nyankopon so de ne bone ya kire no Nyankopon bete se nipa no ho afi ne bone bia ho na afi nipa no abaye nipa bofro eni se bia nka ya mensa dada no anka nipa hu se ebia nka wo se na wo tie na afi nipa hu se bio nipa be hu foforo kura na adwensa kire ya ho asem a ye kan ye beka bewie daily repentance ehia papa sa daily repentance ye early preachers no mudi ka ba nyina na nyina kasafa adwensa kire ho John the Baptist oba ye no o preach ye no sa repentance say turning event say unipa was sa wadwen no John the Baptist ba wa kan was ye unyame asem wo John Matthew 3:1-2 na ehwe de Awurade asem no eka wo se tu ho no o se na enani mo no Yohane suboni ebeka asem yudi ase so se monsa kira mo adwene na osoro ahenni enu aben on John the Baptist ba no obe preach repentance se monsa mo adwene eno ne ye ka ho asem no se o be sesa wadwene idi kai akire mo se a change of mind o mbe sa mo adwene abaye de ebe no ma be je Nyankopon asem na Yesu ba no so ka ho asem yehwe Mark chapter 1:15 ne ka be wie Mark chapter 1 was say na oka se ebre na wie du Nyankopon ahenni enu aben monsa kira mo adwene na monyi asempa nini Yesu so ba no so ka se monsa sam adwene na monyi asempa no eni ense nipa no sa na adwene obedi asempa bi edi yenhwe asomafo ni nyina so preach efa adwensa kira ho o ka Nyankopon asem no Acts chapter 2 38 ya 2:38 yenhwe de Awurade asem ka wo se na Petro ese won se monsa kira mo adwene na mo nyina ma wo mo su Yesu Kristo din mu e ma mo bone fafiri na mo benya ho nkronkron akyede no ti hu se adwensa kira ho asem de asomafo ni nyina preach ye John Peter no e ka se monsa mo adwene na da mo tire monsa e kwa amafa so ye mo ne ma no ene obra mo bono enu nyame asem onko no afi montena se na munum ho wasa ne ma no ho na munyi ntom sam ya de bonyefo na monsa mo adwene na afọ nipa no saka na adwene wie na onu ne ho e wone bone ho adwene edani tirim afere wo sesa se aka ne onyi Nyankopon ni ne onyi Yesu ni onyi ni kura se Yesu kura owu osoro ye onyi ni se Yesu moja kura timi ebo nipa onyi ni se heaven ni kura ho afọ sa adwene no enye no woni tirim no afọ obensa sa adwene change of mind beba obensa sa adwene wagye Nyankopon asem pa di na wagye Nyankopon asem pa di afọ ye babo wasu ndi babo wasu Awurade Yesu Kristo din mu ama wonya bone fafiri adwene na wasesa no adwene na enya no woni patiri mu no e de bokro no ye di ewu a ene berebere ne awaresa ye ne bi enye ya ware nso ye nye ye ne ho ade ne de tete bone mu ne ye twetwetwe mpena ne ye wo girlfriend ne wo boyfriend no nso no ebu ne se ye kwa sore no
Saa nneɛma wɔ nyinaa de afei ebehu sɛ saa ɔbrɛ a yɛrebɔ yi ɛnyɛ ɔsɛ sɛ mesesa m'adwene ɛna efe ne sɛ nti saa nipa no na afei wasesa no na adwensakyerɛ ho asɛm ɛnɛ koraa ho hia sɛ ne yɛka ho asɛm wana ɛnɛ yɛ ho hia paa. Why should we preach repentance today? Mmemu sɛ sɛ deɛ bɛyɛ koraa ntia, because God does not want anyone to perish. Yɛn nka Nyankopɔn asɛm wɔ 2 Peter 3:9. Okay, 1 Peter 2 Peter chapter 3 verse 9 a ɔsɛ Onyankopɔn menkenka wana yɛn hwɛ deɛ Awurade asɛm no ɛka 3:9 ɔsɛ Awurade ɛnhyɛ ne bɔhyɛ ho sɛdeɛ ebinom bu ne sɛ wɔkyerɛ no na mmom ɔma ne bodwo kyerɛ ma mo na ɛma mo ɔmpɛ sɛ nipa biara bɛyera na mmom ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa ɛba adwensakyerɛ mu repentance. Ɔpɛ sɛ nipa biara ɛba obiara nya change of mind. So ɔfɛ deɛ Nyankopɔn sɛ wɔmpɛ sɛ obiara bɛyera, wɔmpɛ sɛ obiara kɔnfoɔ bɛyera, dwamamɔfoɔ bɛyera, korɔmfoɔ bɛyera, ntakwapɛni bɛyera, obi a wodi bɔne biara no Onyankopɔn mpɛ sɛ wo a wotie mi wo bɛyera. Saa na Bible no aka. Wɔso ɔmpɛ sɛ obi biara bɛyera na ɔpɛ sɛ obiara ba adwensakyerɛ mu, change of mind. Sɛ nipa na afei wɔbɛsesa wadwene adwene na ɛda yɛ tiri mu a ɛde bɔ yɛ bra no nneɛma bi a yɛyɛ no yɛne yɛbɛtena ase ne yɛhu sɛ ɛkwa wei ne nneɛma wei a meyɛ no ɛnyɛ megyae. Saa na Awurade asɛm ɔka. Nti ɛnɛ wo a wotie me sɛ wonya nsesaeɛ a fa to akoma so sɛ wobɛsesa. Na saa repentance yɛ yɛka ho asɛm yi maka sɛ yɛwɔ mu mmienu. Yɛwɔ two types of repentance hɔ. Yɛhwɛ first repentance ne yɛhwɛ second repentance. Adwensakyerɛ a ɛdi kae. First repentance no yɛ da a ɛdi kae a wɔsesa wadwene. Ɛberɛ a wogye di sɛ obi a na wotie mi na wɔbɛgye ato mu sɛ afei deɛ wayɛ bɔne atie Awurade na wopɛ sɛ Nyankopɔn ɛde wo bɔne kyɛ wo na afei wobɛka Nyankopɔn ma hɔ na yɛbɔ wɔ so Awurade Yesu din mu na Nyankopɔn ma ne ho nkronkron bɛtena wɔ mu na afiri aseɛ sɛ wɔbɔ berɛ a ɛbɛso Nyankopɔn ani no na wo sesa firi enyumafunu ho no dead words enyumafunu yɛn sesa yɛ adwene firi ho ne yɛbɔ Yesu din mu no ɛne yɛ first repentance. And the repentance is the starting point of our salvation. Adwensakyerɛ ɛna ɛde sɛ yɛn nkwagye aseɛ to be ɔbɛhyɛ nkwagye ase biara no wɔde adwensakyerɛ. The starting point of the Christian journey is repentance. Kristosoma kwantuo no a yɛtuo no mmerɛ a yɛtu Kristosoma kwantuo no deɛ edi kan paa step edi kan paa ne adwensakyerɛ. When we begin to work with God, si efiri aseɛ sɛ ne Nyankopɔn ɛnante na afei asom Nyankopɔn a deɛ hia paa ne sɛ wa nipa ɛbɛnsa yɛ adwene afiri nneɛma biara ɛnyɛ biara ho deɛ yɛmfa ɛnhyɛ yɛ adwene paa yie paa Kristosoma kwantuo ahyɛseɛ ɛne adwensakyerɛ. So afei efiri aseɛ sɛ yɛne Nyankopɔn ɛbɛnante a the starting point of Christianity is repentance. Kristosom ahyɛseɛ paa ɛne sɛ nipa ɛbɛsakyerɛ n'adwene. Ɛnyɛ sɛ ɔbɛkɔ asɔre o obɛtumi akɔ asɔre no nsesa n'adwene na ɔtwe mpena ɔwɔ girlfriend ɔwɔ boyfriend ɔyɛ aka nanso na ɔte asɔre mu ti ɛnyɛ asɔre yɛ nipa ɛkɔ nko a na ɛfɛ na sɛ wasakra n'adwene anaa ebi a yɛde asɔre edin bi ɛfrɛ wɔ yɛhɛ ne nso ɛna yɛwɔ second repentance. Saa second repentance no ɛna yɛ daily repentance. So sɛ ɛnam sɛ repentance ɛkyerɛ a change of mind nti daa ne daa nyinaa no Onyankopɔn asɛm ma nipa yɛteɛ na yɛdwene ho no ne yɛde sesa yɛ adwene ɛfiri nneɛma bi ho ɛne deɛ yɛkan deɛ ɛno deɛ ɛhia aberɛ biara saa daily repentance yi deɛ daadaa adwensakyerɛ ne deɛ baako deɛ wɔfiri gyani no ase wɔstade sɛ afei deɛ wɔnkwagyeɛ ho adwuma na wɔba bɛyɛ wobɛsom Nyankopɔn wagye atom sɛ wɔyɛde bɔyɛni Onyankopɔn de ɛde ɛbɔne bi ɛyɛ biara ɛɛkyɛ yɛn na afei deɛ ɛhia kɛse bio paa afei yɛde bɛbɔ yɛ bra ɛyɛ daily repentance ɛne ɛho hia aberɛ biara na ɛho hia ma obi biara ɛho hia ma ɔsɔfoɔ odiyifoɔ ɔsɛmpakani elder onipa bi a wɔsom Nyankopɔn biara sɛ wɔyɛ mature Christian wɔanyini wɔ Awurade mu a wɔsom Nyankopɔn akyɛ deɛ daadaa adwensakyerɛ deɛ hia ma wɔda biara ebisɛ daa nyinaa na yɛbɛte Nyankopɔn asɛm yɛte Nyankopɔn asɛm a nneɛma bi wɔ hɔ a na ɛbɛhia sɛ yɛsɛ firi ho adwene bebree no a na ba yɛ tiri mu ɛtumi nya adwene bɛsɛ ɛbɛyɛ biribi
empo yetinu pose niam we be ko ho ho a na enya change of mind. Any change of mind ne de ehia wa bre bia enye se bia wo boa pakoye boni o na wa be se Nyankopon so mfa boni nchew. Ne mum dan de nyina na bibi wo kura na wunim se ye boni. Ende dan de nyina ye ti Nyankopon asam ne hu se sa de we se enye adwene kura ba metinu me kwa ni se ngasa adwene kura ba metinu. Afi ha se kura metinu me kotena ha se ya mefiri abekono na akono boni ya be se mimu. Ha mentena ho bio a change of mind. Any change of mind na bre bia ba who says I do ya that be a Midia Menia community. May I am repa a Bible so near near me farm yet no crown to what decora. My who said my weakness be about my brabomo. If anyone a change of mind, and then the next affair I before you saw crown or don't come here boss you. And yeah, and daily repentance and the yapa or nipa bia brabum was some bacani or can I ansem. Okanya mesemle bia udi diatem na ya nema bia enya wa wotena na hu there be me so for dem me preacher me di ni pattern o hia change of mind na fa nipa na wo sesa na dwene ekwan bia fa so nipa bi kasa edi nkomo ne ade ntine man ketenkete bebre wo ho a ye behia se sesa ya adwene ti ye nhya na so pa ye power ka Romans chapter 12 verse 1 to 2 a so mo fa adwene mu nsakraye adwene mu foforo adwene mu nsasaye ensa mo ho da bia adwene mu foforo ye ti adwene no eme bia de be transform ye ho ye be sesa na ye foforo da bia wa brabo mu ti ye nhya no nso the repentance is not a one-time event. It is ongoing process. It is ongoing process. And that bia and nkwana masama dwene afedi asa. Ni sama dwene wi asa da bi afedi ye daily repentance. Maybe nipa informo ba wa ni se bia obo apa koyen informo so. Unhu sa asa me sama dwene. We am fa so kura nipa kasa kura no. Me hu se as a Christian no. Asa mabotra kura ehun sa. Em se ana nsam ye mahi. Na dia na de bani ene mehwe madwene yie na se nipa na o se sana dwene endie ne ya we yesofo kora wutie me a we odifo kora wutie me a we ma cho Christian we elder dada ren sa kira hu hia onipa bia brabo mu endie ne ene ye ka hu asema kire wo no ti fanya me asema wutie etoto abrabo ho hwe wo se da bi me kora ha no sa Nyankopon asema se de ohwe oba me ne kondo no afa na kuma mu me hwe but me huniye but ma nhwe me ni ko bo bibe so ehwa na me ni efiri ho Nyankopon e obi efe ne will power Nyankopon bo ni pa no ma obi a ni peso tumi ti bibi ikoso na nya wo tumi se osesa yen hye na nso endi ongoing process abre bia no osesa abre bia no woni oyere ntem ne ma bebre ho a se de bia fa so kra no oyere tena o fa so no oyere kasa na wukunu se de osi ya wo mba ana se de wusi ya ho ne ade bebre no afi kwaso hu sa afi asa wo kododo wo ne memi ho na uneni change of mind to nipa bia hia change of mind e wona brabo mu ye he no nso ana afi nso sa another two types of repentance nso ho your fake repentance ho and your genuine repentance fake ne de fake repentance ne obi eye ne ho se wasa kire na adwene na nso bia sa nipa ne won sa kire ai na okan na no kwa yes ono an say oh na no ahụ dị aka sị wasaka na adwene na bia adwene bi kura ewo ne tirim obu ho a no wode pe bibi obaye ne ho sɛ wasakra na wode bedada nipa wakamoflage ewo na brabo mu ebi kura no obecha sori mu na wode pawade so masakra ma adwene menim masum Nyankopon ɛyɛ camouflage on sesa ayɛ o pawade bi to bo sɛ onya awade ne wie pa afo ubo hu sɛ wanya de opa wiye no afo obeyi pataku odwan nwoma no a edura ne ho no na afo won se wo ye pataku kura timo sa ni pa na se enye na adwene se obesakra na emo bi na opanya obi betima sakra na adwene se wa sakra na a fake repentance a fake pa obagene de se be kura wo ye wo tu kwa ko betima osafo kura eja no na wanya ni mu didie wo boa wo de pa bibi eni wo amote saa no wa akowura nsum bi mu why you want to sakra now they pay bibi now the best on that the nipa na the buni pakwasi ano me boko ko what God is watching every action and every action shall be brought in the judgment day so why you want to sakra now one say say na so no na they wokro na bia upe bibi boni bi edi na wanya won say odwan wo ye pataku wanya won say odwan amese enyan mu a wunya nya no bi enche wo mo wa wo te say bia sakra wadene wate wo ye oba na ye ho saa
daakye bia na so take say baba wo so ne bi nie we ye be ma na ya ho saa daakye bia no obu wa na opadwuma hu se san gofu ma nyame ho se didi ni na ma nyame ho se masakira ma dwene ma nyame ho se da magya nsa wie no obo hu aso gya nsa wie wo hu na okose ba bi no abe nsa kakra obo hu asa joto na okose ba bi no anom kakra na ode dua atunonum no wo ye boni bi sie saa nipa no onsa na dwene pa fake and your genuine repentance dey what the behavior akọ obi a wase sana dwene pa ye won okure mu ene kura dwene sakira ene je nyango asem so wase san fira akoma mu wase sana dwene pa ye ene nyango ena meso wase san na wa free Kristo so makontu ase na se akontu no so ye kokosie ni ntino da bia no ode nyango asem cheke na brabo me bi otosini na o free ho ni ma bia kwa fa so ye ne ma enye na o jai hu se da bia 24 hours kura no ma nyam wana wakura mfa mo mpaye na ebe na metinya ko heaven na fe wo sana dwene nyese makodwuma ba mabre nti no ano no me lawyer makokọ to aba mabre na fe no ano no ochana makodi asem te ese me san hwe law books na ochana me ko amanyasem bi aka ne medical officer makotena consulting room wa mabre ochana makoyi operation ti afi empire kura me mo afi nyame asem kura me nsu afi hu se o ye week obekwaso honam o nanso hu mu de obewu we are nurse ni we are accountant na wunya mre ma wunya ngopon wa we hear change of mind ye wadwuma at the same time so na manya ngopon asem hu hia o the genuine Christian bia ne the genuine repentance ne ifra akoma mu wa so na dwene ifra akoma mu akane boni nyina kire ruade onyankopon de ne boni nyina nso ache no ti yan hwe ehun se onipa wasesa no se ne wote onipa wasaka na adwene kura no obi a wasaka na adwene bia na wagye ruade adi wagye Yesu adi abobo na su abeka Kristo asafo ho onye Holy Spirit afedie onfa wono ana adwene enya dwuma bio oni wono ana adwene chi bio wonya de wono a pa bio fe so say ni so woyɛ saa wonya change of mind so de na aka na wono a di wono ana ho so de wo pa ne woyɛ asɛm bi opa bi obeka mana fe de hu say saa nya wonya change of mind say ni pa yɛ ntene wiase saa na fe edi adwene mu foforo yɛ ɛsesa ya brabo afi wadi na edi ni pa no so to obi a wasa ka wadwene bi Nyankopɔn na edi wo so nti we de a chance ɔre koro eno ma aka na ye hu oni pa no hu oni pa no hu bio afi won saa wade wonko obi kuno ho wonye between na wonko obi yire ho wonye bribe won ma bribe nso wonye corrupt won say corruption ya na koso bebre sika ngofuo edie won kofuo adwuma mu sika ngofuo edie wa aban mu enya sam ketua saa nipa no on monyansa koro no nipa kure ni kata mu de ba bibia ye janu nanso na ohun se wo disika ene nipa disika nyafunyafunyafu ye botom nyina ye ma ye paki bi kura so gu ya ta ne ye mpabo nyina bibi hisem nanso obekwa nkrata ne bibia ye janu na atemu da ne nipa be hunu onipa wa sakra fi akoma mu ye genuine repentance no asa nipa no odia sa na mane nyina ye ntokwa ne nsa boro ene niema bebre efi na kwa mu on meware a ono oba enna nsa na wa no eye boni wa wurade anim ye hwe Thessalonica fo nsa won mo adwen no enema bi de ruka Thessalonians chapter 1 Thessalonians 1:8 to 10 2 Thessalonians was 1:8 to 10 ye nka was tama almost sa ye no no omo ya omo eye omo bi ye amofo na fe omo ya kromfo omo ye nema bi ye mfata na ye nka Nyankopɔn asam ne ye hwe Thessalonica fo ngoma no 1 Thessalonians ye hwe Nyankopɔn asam no ye hwe wose so kai wose enam se so kai Nyankopɔn asam no wo kai na time kan kai 8 to 10 ho wose na nuanom me kai wose mamenka second Thessalonians na Paul ka se almost say no wo mo abra ball no wo mo niema nyina adadi wo nkure mu na wo mo ya bosonsomfo awurade asem no kese eba wo mo nche na wo mo ya bosonsomfo pa yie na wo mo so mabosom Thessalonica fo no na wo mo ye idol worshippers nanso wo mo ti Nyankopɔn di ye no afedi wo mo abra ball ene wo mo nsu bai ene wo mo ne ye no afedi adadi ama nipa nyina ehunu se yengenka ho menga 1 Thessalonians 1:8 to 10 was in na menka Efre say mumu na Awurade asam ne pete ye enye Makedonia enkon na emum ntia moji Nyankopɔn di ye no atra duru me nyina enti ema no ehia se ye kam ho asem
na wana waka mo se de mo adane afiri ahonim ho aba Nyankopɔn enkyɛn samba sum Nyankopɔn ti asofo no kwafo na omo ya bosonsomfo tasolekafo ya bosonsomfo omo som bosom onsanti afa omo di Nyankopɔn di no omo nya change of mind safa ye nsom bosom bio afa ye koma ye nkɔ ho bio ye nkɔ bɔ ndawuro afa nya de be kɔ gusire ye nkɔ buksa bio eni afa physical things bia nipa nka wo ye nipa di hu nsa wo de boye me no sa physical things nyina enye no uja ne ye ema nipa hu nsa wo afa de wasasa de mo nyasa ma masakra ma dwene na enema bia na me ye na me gusu ye me ne obi ye aka me da so ye aka me kwa so ra me ne obi ye aka se na me nsa na sa se na me tie no sa na me tie de a enya dwen sa kira korinto omo tesonika fo ne nsa omo adwena fe nkofo hu omo se omo ja bosonsom nipa afe nipa no de wo ye no onye bio boni ene wo ye ne wansa na dwene afe efi mu bio ye dware no kwa 1 Corinthians chapter 6 verse 9 Paul says ana kana mu bitie na mu bi ya ware sefo afe na mu kontokwa na mu didi atem na mu twa ntoro na mu fire mu yire mu achi ye de emfata nti enya dwen sa kira ye jai ti wa wutie me so ofire wo yire achi eye enema boni bi a wonom nsa wo ye enema basa bi a enya wo sakira wadwena wo ten ho fire sa na ma nyina ho ti afe nipa wasa che na adwen no afe won ton ade boni bio afe won no wi bio ensa den any fake drugs and any pa don turn the kwa boni and any pa faso pesika nyina no sa nipa no on fasa kwa boni no so bio obi ye doctor onya boys bio say ave oya boys o de anya no ho wi ase onya bio na wo Nyankopɔn na wo sakra wadwene nso a onyin say amama na wo ho onya boys e bi say boni wo wurade anim wo say wadwene nipa kum emfa won say ekwan bia befa so aka na bia wodidie bia na say kwa boni a wo twe ho firi ho is wo say wadwene sa nipa na fe wo so Nyankopɔn afe die wasesa fi na dwene omodua bio omodua bio na fe ade ba afe die charge bonom ne complain sam ne nyama bebre wonya change of mind wona brabo mu madofonom ehia bebre pa nti enya se obekwa asori wokwa asori ya na efe ne se wasesa wadwene ni mu se obeji Yesu adi na onu hu wo bone ho na fe wa brabo mu no wayi bone bia ewo wakwa mu afiri mu esuma se bone ayeye nyema bia nipa ya obi akura hu ema obi kura mu foda nanso Nyankopɔn hu wo no na so wasesa wadwene na hu se Nyankopɔn de wuye bia no hu ohu abrabo nyina mu no afi wo fra se wo ya de ete na owurade anim ne mo nipa kura anim nipa nim nso ade enye no wotwe ho firi ho ne se ma afi nya se bia efe ni bidi abasika na mafanya nsa kwa meso ne nyansa kro no na yakoso adwuma hodo bebre mu wo de mo nya sa na atemu da otemufo no oba nti nipa no saka na dwena o sama o firi nyama nyina ho o jai enema bebre a entene nyina ye fi se adwensa kire no sa adwensa kire ni mu a onipa ntime nko heaven so nipa nsa na dwena anya de obetimi akọ heaven ti ade bia nipa ni no sa ye boni bia bible na bodin bia no ofiri ase se o twene ho afiri ho na fi sa nipa na obi repented man no obi a wasesa na dwene a ofiri nkwaje akwantu ase no ni timu nyasum onisi nipa onidi nipa ntem onu obi nya aka ni timu nyaden ontwa ntoro enyese bia nipa no okwasore kwa wode abi ohwena bra bom yenyese onu de obi sisi no onu onisi obi no nso ma kwa ma obi sisi no because onim de onmade etene se woye ndi obi nipa abasaka na adwen na wutie me adwensa kene di ka ba obeka so for me medical sakara madwuno ene se bia wa pass ya ba osu ne mon daily repentance no so ye da adwensa kira no de ehia ma obi bia so dan da nyina na do nyame asema ye tie be se ya brabo ne yakoye anim na fe de ekoso ne se nipa nim se omo nim se bia wa sakira wadwene bia nka se asemasi eni asemasi nti wajaye ma asem no me ma asem no wajaye anu oya no konkon se ndi wajaye entokwa no anu okọ no buru bebre ndi wajaye wi ni kokae no mi sa ne ma nyina afa ni wajaye ana onse nipa na omunim sa wote se no na ka se wasakra di ebubisa na se ndi wajaye sa na ma wi di afa de wa ye ne ho ade no ti oba na afa de he ne ho ade ana ndi wajaye mpara no woni kwa mi atwam woni kwa mi na twam ana na so da so yesa afa nipa bebisa afa ni bemusa nipa beka o wajaye sa na ma ni nyina afa di wa faru ade pa wo so Nyankopɔn yie na nya se monim okanyam sa kora a kyerɛ nkrofo na bra bon ne nyina edi adanse
na fe nipa na emfa asoresem emmɔ ne ho safo hini bio sɛ me Methodist ni na behia no me Presby ni me Deeper Life ni me the Bride of Christ ni ɛho hia ne bio na ne ho hia no me SDA ni me Church of Christ ni da bi a chance a change of mind nipa na ho sɛ ɛkwan a ɛsɛ ɔfa so sum Nyankopɔn no ada di ama na hunu ne me kan sɛ asɔre kronko ɛna de nsakyera nko nipa bi a wasakra na adwene bi akɔ asɔre ɔka Kristo asafo ho ne mo ne obi ɔkɔ asɔre bi na asakra na adwene ti ene wadwene sɛ ɔkɔ asɔre ndi wasakra wadwene fa nyame asɛm teke wa bra ba a wotimu wayɛ ɔyere ho ade wono ɔbaa bi yɛ hɔ wonum wi wonom nsa wofa nyansa kɔ mi so bɔkorɔ no ana woyɛ abortion utwa nkrɔfo ana wodonton nyema bi ubu nipa kwase ana woyɛ suma se nyema bi di a enyansa ya adwene no onipa a wasache na adwene no ɛna Greek for friend wodi ba Greek asɛm mu a na makyere mu no sɛ afi a change of mind wo sɛ wadwene ti be kan Kristo asafo ho na Nyankopɔn enyewo Nyankopɔn nya kyewa no do bɔne bi a wayɛ bi a kyerɛmra enkyɛn me de asɛmi ba na wie ɛso no onipa a ɔkɔ asɔre na onse sae ɛna ɛso obi a wakɔ asɔre na afei de twa to ne sɛ onipa saka na adwene wie a afei de wɔne bad companies bi move bio ɛnyɛ sɛ bia no mbɛyɛ aka o nkɔmfo bi a ɔmosu ba nyɛ no na aka na no nam no kɔnkɔnsanfo ne awaresɛfo ne dwamɔfo na aka ne na wode ho mude mutira apam ho no mo nyinaa mɔkɔ ba no afei mu ntam te kɔse ɛse kyerɛ me yɔnko na menkyerɛ wo subae nti woni tutufoɔ nante bio woni wifoɔ nante bio akrɔmfoɔ afei wobɛka Nyankopɔn asɛm akyerɛ wɔ mo na Nyankopɔn asɛm no ayɛda sɛ bɛsesa wɔ mo sɛ Nyankopɔn ayɛda sɛ Nyame asɛm bɛsesa wɔ mo sɛ Nyame asɛm ansa wɔ mo de a ɛnɛ na ne wa no ayɛda sɛ wode ho bɔ wɔ mo ayɛda sɛ wɔbɛsesa ama wasa akɔbra no a wobu no mu anaasɛ wobɛsesa wɔ ma wɔbɛka wo ho ɛnti na mebiada meka kyerɛ mo sɛ wohwɛ a wɔse sin will separate you from the Holy Bible, or the Holy Bible will separate you from sin. Either say Bible ne betwe afiri bɔne ho ana bɔne betwe afiri Bible ho. Either say onipa a wɔn nya no wɔn kɔ no wɔn ba no wɔn betwe afiri Kristosom ho ana wɔn betwe wɔn ba Kristosom mu. Onka 1 Peter 4:3-4. 1 Peter 4:3-4. Wɔsi afei nkrɔfoɔ no ane yɛ no mu ebomu etu anamɔn bɔne no. Afei de yɛ gyae yɛ no mu emmomu ntu anamɔn bɔne bio. Afei de yɛ nsa yɛ adwene. Timi nua ba na wutie me obi a wasakra adwene bia na fe o rough ne guy sem ene ba hard kasa nyina na fe ehu sa nipa ne ho bio en afi nipa no ehwe afi nanum kasa ye de afi obu ade wotena nipa odi ne kure afi o ye regular wasori mu asori on fa na asori ni agro on fa mpa abo ni agro on fa komchine ni agro evangelism abre bia na wo ya de ye because wasakra na adwene o free Kristo suma kontu ase ne nkwaje ya hyase no aba wɔn sama dwen so ne Yesu benante ti afei de wɔbɔ bra yie wɔhwɛ de obi yɛ ne mo de Bible so wɔnyɛ ne wɔbɛyɛ wɔtwe ne ho firi namfo bɔne ho nkɔmɔ bɔne yɛ sɛ bra pa nyina afei wɔgyae afei daily repentance no afei de nipa nam so wɔgye Nyankopɔn die no wɔ adwene da wuwu tirim eni asumi wɔn asɛ afei wɔ mu wɔn sɛ asuma me wɔ mu sɛ ɛnyɛ yɛ teachings kra yɛ di akyire ɛnyɛ so onya hu sɛ teachings bi a wodi akyire wɔ som bi mu nya o adwene Nyankopɔn de ama wɔ no ti sɛ wɔdwene ne twe ho firi asum no mu na ko ba bia benya nkyerɛkyerɛ papa a obenya nkwagye ama wo kra na sɛ wo sawadwena tena ba bia ɛsom a anyemu ena ka ne daily repentance marofonom me dia asɛm na ba na wie Onyankopɔn ama yɛ adwene yɛ de dwene ma bebree ho enema wo yɛ tirimu a ɛkɔ ba na dɔɔso enne wate Nyame asɛm ho sɛ ampa ditum sɛ yɛ de boye ni na Awurade mfa bɔ ne nkyɛw so wase san so a na wahyɛ Kristo soma kwantu asen so a daily repentance ho hiaw kwan afa so na wo yere tena kwan afa so na odwuma yɛfo tena sɛ do si yɛ wonim uti wonim manipa umrom na okasa abufuo so ana ehia daily repentance sɛ bɛsɛ san yɛ adwene da bia emre de Nyankopɔn ho nimdeɛ check yɛ abrabɔ no na yɛ kɔ yɛ anim yɛ bɔ mpaye asafo Awurade ene me de akra bia na wo matie me nyina ɛhyɛ wɔn nsa wasama sɛ wo mpɛsɛ obia bɛyira wo mpɛsɛ krɔmfo bɛyira ɔresafo bɛyira ya moni bɛyira wo mpɛsɛ obia ba dwonsa kyerɛ mu na onya nkwa Awurade mesrɛ hu yɛ mɔbɔ na de asɛm aka na kɔma bɛsɛ wɔfa wo sɛ ne kra na agye nkwa no Awurade ɔmmra wo nkyɛe oni asɛm yɛ akyi na ɔmmra wo nkyɛe me de ɔman Ghana hyɛ wo nsa hyira wo man na bɔ wo man ho ba ma yɛn ɛda wase ɛwɔ ne Awurade Yesu din yi mu amen.
Radia Sibi and Sunankopon Nam Nako Apostle Kwarteng so no the Asempano Abrain. Radia Roman yet daily repentance.